Osia ene mame mu bebe nkyerɛw. Eye aboa okra agyina mo a. Ena owo ye. Ena owie ne manyina. Owie ne manyina wie ye na okote kurutia. Ena okote ho no. Ose to bi etwam okurutia wa. Obisa no. Oba ne ebomidin. Oba no mo sesen. Oba ne warrior sesen. Oba Ghana fo mu bomidin ana. So Yesu tirimu fanya ntia mo anchew. Wawe ne manyina awi akote kurutia no. Obisa se omo ba na ye boni din ana. Oti wiase a di no kore. Na ekasem papa. Na baby ade ye da no. Fato na osumo nyow. Yesu tirimu fanya ntia mo anchew. Ntia bo okre owu anyo mawate. Enkote kurutia mbisa se oba ne ye bomidin. Oba ne Ghana fo sesen. Oba ne warrior sesen. Utirimu fanya ntia mo anchew. Oduma kwa nchira. Odum jem.